Okay. Well, yatna say. Na yara hosem any egusua update here. Yena tie for no. Sisia no. Yenya quick breaking news be efa nua we free mu Nana Pooley Asante Kotoko Chita ni mapa. Issue ne niema hodo a ebobo ede ba no enhye da enye krabehwe. Ye nua na free na ya homtesem ye papa. Megiri se ye nyina no yesu a amasisia no de ye hu se de nsuanso no esi ekwemo akoaba edeba GH Live Studios. And there ye ba Clementino, the darling boy of Oyerepa, oko ene abusuafo kodidi nkomo ye de mu nkyeremu bro na de ntia ya tena sisi a ne se police for etimi make arrest. Police are making arrest CCA in connection with Yenia Nana Pooley issue a SCA ama watwa nananom ewon sia do no nti ye quick one na ye the update na abibeba ni nyina ama ye na TF exclusively ewo GH Live Studios Ghana's numero 1 na yatoa so akoye ne ya rehosem enti ye ton no ewo forma na wo de achen ye pa nya de panu nie se yetia na yenka go niema ene ahodo a apiepie ne league matches ho nsem na mom ene breaking news ahodo a eye transfer na se bia se ne tie ni ne mom arahosem ena aba ne senti ese etoa so na justice to nsensem ni nyina ye serve mo with nsempa ni nyina nti ebasa ese justice to it sisi an police ameki arrest na ye di munchemu eba na ye di hu komo na ye hu se di nsanso no esi ko live on GH Live Studios Ghana's numero 1 nsempa ni nyina ahanom ena ewa ye de esomo na wanya ochefa ede efree mu sa pepepe ena esiti emide kizito na ye ko straight away na ya ma arrest na ho issue ansane ato asompo ede yen correspondent komodia hodo a ebobode ba no ye de ama ye na tiefo ewo mu sisia no enra best 24 hours mu an ye rai ena Asante Kotoko eni boboko a wonde ni nsu aterman boboko ni kohia mu ewo nsu atre na yama update ni bia arawsam ne si yenu ano efri mu wa free na wofo akasa na yere akasa ye de honsam abraw sanso ena reporters akọ grounds niema hodo a ebobode ba ni nyina nso ye de amawo ye go straight to Sunyan na police headquarters ye di nkomo e de free honom na ye hu se de nsusanso no esi e de konansa na no minister of sports ye opanyin a de din e de Kofi Adams opanyin ne se niema akoso no ya ahomtesem na ese ono ne sports ministry ne ye no Owura Kofi Adams de atoyenu an me Sporty FM se ewuo no asie no eye ewudie meda nti eba ne sa omo criminalize niema eso mu ye bia nti initial criminal investigation asase omo take niema serious eno eni nchimu a Owura Kofi Adams de aba betudwa ye de ma ye na tiefo ewom na Owura Kofi Adams na no si ye na Ghana Police Service atimi ameki arrest from kokwan so yes omo atimi achi nipa miensa so far ese edi nchemu no ema ye na tiefo ewom so far de enipa 3 ena womo atimi achi womo na Ghana Police Service aye adwuma yie pa ese ye bo womo aba so ye wogidie se ekwan bia so bibia betimi akoso opanyan de Ignatius Bafo awua na woye former MP na no ade ya no lusu ni seat ono ena osha atade a ono ubehu se long hands no yes de ade akata na nim nam se for now omo suspect nti papa ya nkasa we multi-million dollar mansion bi a wasi wo fumesa Kumase nya gro nti ni fia nkasa wo adwoso Kumase fumesa na sisi ane de enya de ketwa no minister or a former minister ena ne sa nsami ono so akona kachi na hye ne so ma me se tima your friend is say insu atraman boboko no ono ena eye ne dia na nsem ni sisi ye mpanyufo Kotoko press conference omo ye no obobo ni din wo mpa se oka omo insight situation ne ho bi oka ho bi pa enye fedi agro ne senti no ese omotimi ebo ama bibia no ewie peye ampa Kotoko ye no atimi aye agentre ha na yen really Ghana police nsam omode ato ye nimini bi Emma Yeneti Fontentem. So, police arrest 3 suspects over violent disturbances during football match between Inswatraman FC
and Kumasi Asante Kotoko FC. Now the TNA or say Ghana Police Service has arrested 3 individuals in connection with the violent disturbances that occurred yesterday, 2nd February 2025, during a football match between Swatchaman FC and Kumasi Asante Kotoko FC at Insuatre in the Bono region, resulting in the death of 1 person. Now, I say the suspects are Ignatius Bafo Ewa, Ajimandia Owusu, and Treme Joseph. All 3 suspects are currently in police custody, assisting in the investigation. A search conducted in the room of suspect Ajimandia Owusu led to the retrieval of 2 dresses with suspected blast chains and an MP 23 pistol with 15 rounds of ammunition. The Inspector General of Police, Dr. George Akufu Dampare, has spoken to the family of the deceased and the leadership of Kumasi Asante Kotoko Football Club, and of course to express the condolences of the police. Now, he is also assured the family and the club of a thorough investigation into the matter, where the special team has been deployed from the Criminal Investigation Department headquarters to assist the Bono Regional Police Command in the investigation. Police Penny Anidin Eddie Grace and San Akrofi, Assistant Commissioner of Police, Director Public Affairs, Ena Nensa Eshekrate Yase, na Sadia Enchichimuno Esitiano, Enra Boa Sante Kotoko, any Swatchaman Boboku no Koboy, and a woody summer a PMO, any basa mentime who asia a cofa by an inti. Ghana Police Service edit to an himself, Womo Etimi and Yanipamiensa. Yanipamienso Mania Womono, Ignatius Bafo Ewa, that is former MP and a former Minister of State, no ministerial position, and a Ajimandia Owusu, and a Chairman Joseph. Na police for no twice to chim so much womana, and also Monsa so muna, and Omako conducted investigation. I said, Omako Sachi womu fie, na Omako Sachi womu fie no mo danya, omo demuno, Oma who said, a tuo, yatu din say MP23 pistol, itimito rounds of 15, a tuo rounds, pam, ammunition dunum at a time, said to no, Oma who be, ewo Ajimandia Owusu suspect, ne dem. Na eno achi, Oma who ntadie mienu emoja ewom, ntadie mienu emoja ewom, ewo Ajimandia Owusu no, ono so ne dem. Dresses with suspected blood stains. Yes, not just a moja, ewo ntadie ahoduo bim, ewo Ajimandia Owusu ne dem. Eno masa nye tuo, in as much as se kind de wo ye nua no ema ne wuye no. Report to crown so ayasa tisisia from grapevine source HMA yenu ano seka ne yanfa anwane baako yanfa anwane mienu. It means say nipa wo no eboro so said de ene yenim no na omoto aso chemu say Inspector General of Police enra yetunija ewa hanom pa say papa no say woye up to the task enye social media nko adwuma ena ese yo ampa yatuja amagana asoko. Inspector General of Police Afred Nana Pole abusuafo ene wom adi nkomo ahye mu nkran ahye mo bo aka che mu se de asie bia no wom ebedom siko ama wiase ehunu kra ewomu eno achi Osane Asante Kotoko bobokuo ni mpanyimfo adi nkomo aka ahye mo se ba bia omode hwehwemu bekwa akodro bia no wom betumi aye afen so Ghana Police Service asa ayi enipakuo batan afri CID department headquarters one crime. So muntu omuto nkwa bono sisi me no ka sei womonam kwan so ekobono omokoka bono region police command home na investigation etimi atodwa enti anuano miensa omoda o screen yi eye mpanyufo ahodo a yate wo mo owura anedin ede Ignatius Bafo Ewua ena owura Ajimandia Owusu ono no dem ene tuo ewo ena afi nso owura Owusu no ankasa ne dem Ajimandia Owusu no nso ne dem omunya atade a emoja fresh anase moja ayem ewo ne dem ho no ma ene nso de etodwa enipa ba ko aka ho Treme Joseph eno eni chemu a eba na wei entonkodwa no dia ba betodwa biem ya de todwa ne se one lady ba ko nso mene wo ka sei niema ahodo ekokọ ede mana nkofo obodi din enti Ghana Police Service nso asa toa so a eno de omunya nso ni mu
but lady no yɛse in connection with yɛnua Nana Pooley ni wo no nyame mfa yɛnua ni kra nsie na ɛyɛ ahotesɛm yɛde nsɛm no nyinaa ɛtoa so ama wo yɛnua ni de Akosua Black Chinese ni din a wɔde wo Facebook ɛno no Akosua Black Chinese wɔn so wɔ journalist ɛde ma papa a ni din de Ignatius Balfour awua a ni team ɛne Boboko Nsuatere no a ɔsayɛ former MP no ɔsayɛ former Minister of State in charge of Lebanon any ade yɛnua ba no yɛnya nkyere ntia mfane mfonyi ɛntudwa yes ɔno nso ɔmo ni din ɛde frase na ɔka ho yie pa no ɛyɛ nkyeremu a ɛba ɛwɔ mu police for ahyɛbɔ sɛ ɛkwan bi ɔmbɛfa so na nneɛma awie pɛyɛ na nkunimdibu akɔ ɛde ama justice no aba na akɔ ɛde ama yɛnua a wafrim ɛde n'adɔfoɔ no ɔmbɛtumi atoa so ayɛ ne nyinaa wei ɛne nsɛm a to dwa yɛde ma yɛn atiefo ɛwom ɔpanyin sports minister wɔn nso aka ne deɛ na ne deɛ a waka ɛne sɛ nsɛm wɔ esiiɛ no ɛkwan bi aso criminal act nti ɛsɛ ɔmo toa so na ɔmo di ho dwuma ɛma bibia ɛwie nkonimdie so wei ɛne deɛ to dwa nti ɔmo mfa nneɛma ni agorɔ no stone unturned kra ɛne ne yi ɔmo ɛkɔ akɔyɛ na bibia no ɛwie nkonimdie so nti deɛ teɛ ɛne sɛ sisi adeɛ mepakyɛw Ghana police ayɛ adwuma nti ɛsɛ yɛbɔ ɔmo aba so ɛwom na nkonimdie boɔ no ɛkɔ na former Ghana international na sɛ Asante Kotoko ɛna afei Accra House of Folk player a ne din ɛde Charles Taylor wɔn nso ɛde kakra ato dwa na yɛnua Taylor ɛde to yɛn nsɛnkyerɛfoɔ yɛnim ɛfa ewuo awerɛhosɛm a asie no Taylor West na hash kakra yɛntie nsɛm a Charles Kwabena Sampon Taylor de tu ados ana emiya sɛ Kotoko has ɔmuntimi show so ɔmo na ɔmo di kan ɛwɔ Ghana Premier League so identity yes because enura ɛkyerɛ kra sɛ nkrɔfoɔ no ɔmo respect Kotoko because Kotoko bi okra basa ewura pa kom so man nko na sɛ kra sɛ even na TV sɛ ni am kɔbɔ ball no wo bɛ sɛ mi si form nante kɔ a park no yetimi de car kɔ wo de ɔka de yetimi wura ba me de mani wura o sa jimi sɛ wo sabe sa ya soso so ama na aye time say da bia na o ehode okọ a saa na ebesi na okọ a saa na omo ye tutu ase obia ni o ye tutu ase o ni kurom obia e be ma so dia say bedu ba bia e ma nyansa ni ya adwuma mo okay so wa hwede no esie ntwaye em ya so o say o wa ya o ma na free league no so omo mobile on one say Jimmy Sen say your mayor no ana ku obi ba say ball 3 points ku obi ba ball cap no credit that's no credit say the man na players no kra won su atran my players no kwatumi tu amokaye okay Charles Taylor ɔse Nsuatere Boboko no kra no ɔpanyin a ɔda no ntimi nti omokaye ɛna makum obi ba ya sei awerɛhosɛm sei osu ani awerɛhoɔ any atepoi ene ekoso na Pooley abusuafo ntem a enye fedi agro eya arahusem yie pa na ye de eka nyina nse moma ne nyansa na monka se obi di sika e ba befam ama yenuan yenya justice ema no na yenua Clementino the darling boy wono nso ye ne ni bedi nkomo wa homa no so wakọ ene abusuafo akodi nkomo na okoye no sei ena Nana Pooley maame edi tudwa ebi ameka kire no bra body na mo no ikura me we beja ya Kotoko bra body no na mo no na se na bra bo na Kotoko nko a no ko ayi wo mukura na me nua dawa na Kotoko beja no wako oja hoko da bia na ebasa ya na waye ne maame na ebusuafo na hamo ana se ha busu ni we na oja no Kotoko sa na ye no da bia me ka kire nse me kura me we beja mo wako da bia me ka kire no ampa so beja mo wako so sie me kura na Kotoko no wo da no obeko Kotoko fo mo fam bamra mi o yes maame ena o twa jajo kakra na sremo yempese e be show maame anim enti yetie maame voice no maame era ho Nana Pooley maame ena wo tene nkan se nsem bebre yentie biem na yento aso mo fam bamra me ona hwamie
Nana ya family afroko na di dia me bia di wa. Nana ya family afroko na di dia me bia di. Nana ya me dem doctor. Doctor say me so me di operation. Me ya de dai. Nana ya. Do do be bia. Ebre wa kru we yire no ma besu yakọ. Nana ya do do be bia. Do be bia. Nana ya me bet ko change no me bo bet me be na ma na te ka me bubu. Eh. Minimum kwase jobo me be de kodi dwabra me. Me be de kodi dwabra me kotoko fo me di dwabra me. Kotoko fo me di dwabra me na me wi yam ba na wi. Me na me wi o. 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 And this MVP. Mami, we de kuse na ebebe. Boy. Boy. Wa wi o kotoko ti ase. Wa wu kotoko ti ase me ka bibia me be nti. Boy. Mami na we de ebe ma kuse ebebe ne twato pa oni ni din komo ansana oko match no. E wona be ba na che. O wale yo ma me ha bi. O wale yo na yire te ba bi me hu. Na oni ni din komo so of On frère me kura. On frère me kura. On frère me na yire so on frère me. Mami kafra na me ba che we na de si ye no aso wanyu obi ama na bo ma ne se e de kra na course so ana se ba ne sen me ba che say On frère me ni de on na ko ye no. O so ne ne gina wo me ba na nka hwe. O ma hyehyɛ. Te me ba no so hunu se na de bre we pone a o mo be bo no. Enti o ye la bi se nko be ko no ofiri ne ho kra wa hu no. Wa hu no kwa ye odifiri ne ho. Enti o te se bo de ya won se ka ye wo waji achinyi. Che se o gina na ho. O gina na ho. Na me ba na ye na adwene se de bre ye babu ni nti. Enka wo yi afa ho na nka asa ne yapo. Nya sa ye pon ye babu. Enti eno owuro ni jesi kura said they will be one say we kotokoni na ye hyehyɛ to mo hyehyɛ enti second o mo ne doctor me nsa na ko enti doctor mienu edi na chi ne ko o mo kyerɛ said the one second no ye wudi ni akum nipa da na nkonte me ngo nipa na second at the spot wo mani na bi o wo second no wo ko na kum mami kafra Ayara husem ene ekoso no Obatan ene nei arahusem si atono no ehadwen pa ehadwen 3 points in T Obatan twa jaju 3 points in T oh erade ehadwen pa Obatan Mami asem nisu a wosu enyina ese no krenie justice estimi eservo na bibia no ewie peye asante kotoko management me pacho me no kasa isisi a omakowura mu na pole nso efie na oma visiti o maame na penkra awu a ene kotoko management ekọ ho no yentie bi Nana penkrampo epipa nanim nisuo nana na esuin awerade Jesus Christ nana ebo nani a osu Obatan hwesu amaame ni su aka nana akoma kotoko management egusu wo ho nana yɛnhwɛ sɛ ebenya na ɔbɛkasa bibi kakra na menya sure because nana su a
Poli maame fie ha no mungua no. Poli maame fie no mungua no. Poli maame fie penfono mpesa fia mo. Enti omudi nkan ko Pooley yere ho ena omoto aso ekopie mu Pooley maame nso efie na omoko Pooley yere ho no ena isuni areho no to aso sa afei eno muram ewo Pooley maame nso fie owura kwesi apia eka ho bi chairman Ofosuware chairman Solo ni da kon chairman K5 Nana Penkra ewua enso eka ho bi and of course opanyin a friend lawyer Safuduku nso eka ho bi ayara hosem ena akoso Korofo atre do yipa ni da kon eso ka unbe ne de ni da kon ni be kasa e dia ni da kon atu very much wa ni da kon dia be kasa Okay, abusia ye twaso e the update ni nyina e maw na awurade nyankopon edion edin do we ka say nya din bia nipa no odi ntro mo ya emu ya papa nti wo a wo ye saa die wo a wo ye saa die edie I mean how why ena okra ese okra free wiase all because of mo ye all because of ye kwa akobo adenti na ese basa Ghana Premier League no mi ntwam afi Asante Kotoko breadthrough see a my home so Asante Kotoko breadthrough see a my home so Krobia nya da bia ene e beka so kuma apem beba nti ye fa ne sa dabi omi ma ye home so omi nkasa na Ghana football ni nyina no Kotoko nima enye yiye obia no obetima about Ghana League without Asante Kotoko never ain't me happen that and this is the time ma Ghana Football Association ehunu se Asante Kotoko boboku no ewura Asante Kotoko boboku no ewodom Asante Kotoko boboku no ewachitafo mapa na nyese enei ye ba beje musa amane ma akwacho meshramo Asante Kotoko chitafo mi gidi pa say ye management ema yensensi form ema ye nuai ni we enkoye kwa asedanka nyame si anya nipa miensa aso wo mumu obi a ne ho bon asem ni mu bibia yesre onyankropon twedi amponi sika dwasa emoa na yenso nipa nim ba bia nipa no enam bia a yenya nso ni mu bia no sa nipa no otwumfo onyankropon wosoro ani sika dwada ama onyankropon moai na yenso sa nipa nim na nkonkomo so kese yenko one na dehye so ha dwen se sa niema sei ebekoso ewo yen football mu ha dwen pa ye bekwa ahoma no so ne yadi nkomo na ye ni enua century ba ko a ono edi asem na chi nso abon nkomo na nsama hodo a behind the scene biem a bobodi aba anwumre mu nyina no
or the atu anim and tentem so na ye hu said insiso so no betimi akọ na the good news anase we mpo minka the good news anase asama adwa akoma kakra ene se me no kasa sisi ye nuan na Pooley yetimi anya nipa miensa aso wo mu a owura Ignatius Bafo eka ho bi aha said ye utie report ene niam ahodo a eba ye nyina no uhwe mu a esa papa yi in connection wo ne bobre ewom yes na otimi bua ema bibia etimi etodwa na se no antodwa emwa yes emwa yes emwa kra yes emwa intimi hye Ghana mpanyufo esa emradru se ye ka nokre yes yes na bibia ewie nkunimdie so esa emwa ne na boachina asante Kotoko so esene sebe timbia Kotoko nko a ene eba bebo home anase eba bebo away match a team kro no atu sika ogiemu muti hoi insu atre ho mo boliga mo 5 cedi ni 10 cedi enso Kotoko enra omo banko a 50 Ghana cedi ena mo gie. It shows how bigger yan club ne ye ni eba be yedin atena honom ama tama ahye ye ba be yedin ama santima atoto ye ba be yedin ama sante be ma sei atofem there be ye be say ya ama sante be ma atofem kwa anya si awie nanso eni nkwase eje mu saa na penkra wu a moya ade unu owura kwesi apia chairman solo owura K5 moya ade se mo timi akwa abusuan ho na makwa akohye omo den na wahye omo nkran megiri se eniama pa bi edi akire bia se boa ema bibia wie pe no se eyo na pepepe yo etimi to ya anye saa nya ade da se ebetimi aboa ama bibia etimi akoso ensem asisi no ha dwen woka yese Kotoko kire ne ho woka yese Kotoko ha dwen ena nsem bebre se wo beka ya ebra sante Kotoko boboku no ekopie mu na anu adabi na yamponsa time ensem se ya because yeni aba Evelinsia Asare yeni aba ma Emmanuel Newton da Soberi yabu wo mo femfram enso yeni aba yi ka na nsentrofo bi esa de ye nsem hunu etete radio so na nsentrofo bi de ye ayampi ato nti bisa ho o se de Kumase je dom se de Kumase eje ewiase nyina Ghana nipa bia bi na eboa ema se Kumase ebewie peye no saa se de yenuanom sentrofo bi tena radio so eka no wo mu betimi akwakoka saa Kumase ni betimi akotena sabio doma hinkro anase brekum anase nsu atre FMB akokeka yampia ya na yenuanom bi a aba Kumase etoto no nanso Kumase eje dodo edododo na no nkyere se enipa mfe sekan enwa nanka ebradru se enei ye woso ye ho ema nipa hu sampa asanteman ye wodom ni enim ko yenim dwane enim kwan se etena ho ema saa ne ema we ekoda Ghana Premier League no enu kwa se toaso afi esi etwam ye si ano afi na security measures ahodo esi ye ditudwa na ansa na league match atodwa no na season ni ahase ekwan bia ni ho Ghana Football Association di omo ye ayampia to omo to ni nyina no enu kwa se kwa ehwebuada Davida enu kwa se kokwa ehwebuada na ye to aso ema bibia wie nkonimdie so ehia yie se timi sori waka na ye kon ekonden eboa ema sante Kotoko efa ntuma pafra no enkyere se nkrofo mfa nseka medwa nanka awrahosam pa na asie no nsem hunu frani ma sam nsem ya sei na ye bemnya dua bia bebu aboye na kwa abofre ede enso eno no can you imagine say in team bit say insu Atreman FC ehye Kotoko home and away last year anoma bata kira ntu antofom bibiboni bia nsi Kotoko yetena ho ema insu Atreman be sheye omu sheye home and away last year what is aboni BC na mum die ye mra mo makache ene mo mra mebo liga mo baba be share ase Davida enu kwase etoaso saa biem na house folk kra ye no omo ewo rivalry no house ni bi betimi aye say house folk for would never do that yeti Kumasi ofaka na uma ye bi ko minia Ali Maradona minia panya ye bi pen
a healthy rivalry and away and tem yet not radio so din comosre yet not radio so eba yampia ema nipa ba stadium ema nipa hye homa eno nkyere se enei wotim kitwa bi a wo bono patam ho famrasha wonsam ye de opeye intimidation niema hunu ene niema ahodo ena moye editia teams akese mostly Asante Kotoko a breadru na a bad way say yesuan in a hard way a hard dream say ama okrati asofo atofem and san ye ba besuan a hard way league front tantan way league way and friendly league way sponsorless league way etimi claim nkwa na sponsor ben na so sene nkwa league front tantan way ema nipa timi wu league front tantan way ma nipa timi wu da bi da e ha dwen ye beto aso ye kwa homa no so na ye ne enua ne din Eddie Clementino a wo ye adwuma ema oyerepa from edin komo de ntia na ya fra Clementino ne se odo na akọ rounds and say wakọ grounds ene mpanyifo akasa efa ye nua yi issues asie coach kwesi apiamo ekọ ho nyina no di a trebi initial odin kan ene enua wa from na no pole maame ekọ twen komo maame eya sunsi ate maame de ade aboniyam esuri nyina mu no maame etini eka nsam kakra ya rawo sini suni adwajo etiani komo Clementino ya chao ba GH Live Studios Clementino okay ya try see ebenya enu ano na yetimi na di nkomo Clementino na yahu se di so ne betumi akọ live ewo GH Live Studios na yahu se de niam betumi atwa e di akọ akosie yenu ano ene ban panyimfo for now all my information nyina ne ato aso e di atudwa Clementino temenka oh okay ene yankwe na sesia yenu ayifra wa free mu ene ade ni nyina no wakọ abusua fie ne yiri fie wakọ maami fie wodi akire sai na niema akosi anwumrei Bluetooth na yama tifo na kwaba na wi sabi yesi di jawa na ya dia so na yesi no obie no a oso ho da yeda so pese ebi esi bi no eno ntinya dia efie riwa ebi ni sabi yetiri atra ya na eso ni nyina no eyemia Francis ya Fempon ye dudu na ni no Nana Pooley enu a no kofi kwamu a okunya ye ero so atre ene ma ene anopa ye freye na wo se ye ko na busu afie ewo asorase asare original 3 ho ena ne ma me etie wutwa kwa nu ba so a ho ena ne yire so etie ye ko ye ne ma me din ene amanya me mata me ya sudi ye sudi papa osubi papa na sami na ne se sabi le banu ni se de mu si kotoko no ese abusia so se ye ebefi e ma ne banu je ye to ho ekojidi kotoko echi na ni sunu no se me kura me ti ye ni wu a me banu obejam ha akọ me de me kan na ne se kotoko enkofa me ba emre me bibi obribi wonu wu me na me wu ene wu Kotoko enkofa eba enfa emremia nsunumu ene yawu a na wodi wo no ekese wahwera de ye to aso bi sa me se osoro da yeda na dia die kwa no ti ye ntwato oso ne de Alexander Menu a ye RCC chairman enkomo ni di ye ni mari fo no ne ba no eye professional killing ana killer ene kokoko no so se unye obi a wodi na bo no fusun efe dia ni se mi se kan obi a ene bebe ni pele wu a nka se kan ko na ebi anko de be wasa be ne na baabi ama ni pe nke me wanya nkwa na so de di pele e de se kan wu e no e di adan si pipi se ni wa se ato no mo o so bu sa ye se le ba no ko se di mo no ko ye bone di oti na be se le ba na ko ka se nje obi aye bibia ntoro de wo kana se ene ye wu kotoko e be tena se ye wu kotoko be tena se ni ene e kopi mu e wo asoase atawo original pay on we any Guinea Francis Yao Fempon Nana Pooley ne ma me efe no se amanyame mata ne nsamo a wode tu yenim o hwe ne yere efe no se gift so asem ya okai na no se nkunu e be free fie sande anapa no okra no wo fa ka okra no
okubiriye okano wanti biem sɛ kono no me sabrimu no na brim ni wajim obi a mona mania to enne ɛre wate saa deɛ no ɔno deɛ wɔdena so nyinaa manyame wɔre so ati hɔ a wɔtwɛn sɛ kono ɛbɛba wobi wɔ so wɔn kɔhyɛ tuntum wɔntumi nhyɛ tuntum kɔkɔɔ na obi fira no sanso no gidi yi sɛ ne kono ɔbɛsan aba tuguso a wɔtwɛn ne kono tina akɔyɛ wuraho ɛna ɛnɛ ɛtɔ dwa ɛwɔ aso ase wiye ɛne ɛto aso ɛkɔ menhyia RCC na ɛhɔ ɛna Asante Kotoko supporters ɛne mɛkae ma adwene mu a chairman Kotoko K5 ɛnɛ meeting no wotumi ɛbɛn mu bi saa nso ɛna Christopher Demenya ɔno nso ɛbɛn bi yinya Kobi Nyantachi former secretary chairman ɔno nso wɔ hɔ Biria Benazil ɔno nso bi chairman ne pɛn ɔno nso ɛtumi ɛbaayɛ Kotoko RCC vice ɛyɛ Yemia Patrick ɔno nso ɛbɔ mmɔden ɛtumi ɛbɛtie mu wɔ hɔ chairman so no meeting wei ne ɔno nso ɛtumi bi ɛna Nana Yawmensa ɛnɛ ɔyɛ diko ɛwɔ Yabɛma kurom ɔno nso ɛtumi ɛbaayɛ ɛnsɛm deɛ ɔmo ne nsɛntwerɛfoɔ ɛka bi ɔmmoa asɛm no ɛbɔ no dɔbo a wɔn mpɛ sɛ ɔmo kyerɛ nyinaa no ɛnɛ sɛ sɛbio na apolisifoɔ nhwehwɛmu bi ɛwɔ bi ɛkye no deɛ a ɛwɔ sɛ yɛ Sunyane West MP Ura Ignatius Bafuo Ura ɔno ɛna ɔmugiri yi sɛ ɔka ho bi na ma supporters ne bi fra bɔnten baayɛ a ɔmo bɛyɛ saa deɛ no ɛno nti ɔmo ɛnyɛ dɛn apolisifoɔ ho di no responsible ɔmo press conference no mu no wɔn sa ka yɛ etwafoɔ a anaasɛ mu edu a yɛteke yɛ no ɛne sɛ ɔmo de ɔmugiri yi sɛ Ghana Football Association ɔmo Kotoko supporters ɛtwom ɛnkosi sɛ ɔmo hu yɛ ɛtu ɔmo nua no ɛho nua bubrɛ ɛhu sɛ ɔmo ate bibi papa bi ama ɔmo akɔma ato ɔmo yɛm no sɛ ɛso no ntumi nyɛ saa bi a ɛna ɔmo as supporters ɔmo to ɔmo firi mu egyina aso ma yɛ ebi sɛ ɔmo sɛ na yɛn nantwere na mo mpanimfoɔ so daabi yɛ ntumi nyɛ saa deɛ no mo nkɔnkɔbɔ a ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɛnam sɛ ɔmo nim nea ɛbɛto ɔmo sɛ sɛ ɛnɛ baako na ɛkɔ wɔwu ɛkyena baako bɛkɔ wɔn nso ɔmo nim nea ɛbɛsi akyiri to ɔmo deɛ ɔmo ntiri papa bi a sɛdeɛ ɔmo deɛ ɛma chairman Christopher Demenya ɛka bi chairman Kotoko Pooley ɛtumi ɛka bi nti ɛnɛ na kyerɛ sɛ minia ɔmo nso akyerɛ ɔmo abufuhyew sɛ sɛ bi sɛ nka sɛ mi bɛsi a ka ɛnyɛ Kotoko ɛne pass na nam so a saa de bɛsie anyɛ team biara sɛ sɛ bi nsuatraman ɛna ato wɔn nti ɛnyam so ɛma na ɛyɛ ɔmɛnsa ka sɛ ɔmo de ɔmasɛm ɛwɔ mu tirim nti ɔmo bu sɛ wɔyɛ wɔn awie kumɔmɔde hyeɛ wɔn ba betwam akɔbɔ bɔɔla na owi yɛ no aka ɛsɛ ɛyɛ asɛm sɛbɛ nti mi nua ɛnɛ ɛsɛm deɛ ɔmo ka biara nti obi bɛ bisa sɛ deɛ ɔmo ka yɛ no no ka ho bi ɛna ama release ayɛ ho sɛ apolisifoɔ ɛtumi akye nipa mmiɛnsa sɛ ɔmo hwehwɛ ɔmo nsɛm mu deɛ odi nkan ɛyɛ Ignatius Bafuo Ura a wɔyɛ former MP for Sunyane West no ɔmo akye no ne ɔno nko ɛna ɔmo akye no ɔmo akye menkura mmienu a baako ɛne Agyemadi a ɛna Kyerɛma Joseph a ɔmo gyiri yi sɛ ɔmo nyinaa bɛka ho ama nhwehwɛmu no ɛtumi aboa a wei ɛka ho bi ɛna amadodo no afie sɛ anamontuo biara a ɛwɔ sɛ Ghana police nso etuo no ɔmo gu so a ɛretu a ɛnɛ yɛakɔ nkransɛm deɛ House of Representatives deɛ aba media ma de ne deɛ aba ada class no obiara ɛde ne deɛ aba a Ghana Football Association anwummere yi ɔmo nso pɛ futi deɛ ɔmo ne ade hwɛeɛ no players bɛkɔ bɛyɛ sɛ nson ɔmo ahwehwɛ ɔmo nyinaa anaasɛ ɔmo akyagye wɔn so mmiri mu ho ano na sɛ deɛ ɔmo hu yɛ no na ayɛ pro kekra wɔbɔ ne nua na wɔyɛ bɔ ne nua Kotoko Jazibere din bɛn mu wɔn goalkeeper Kamara din bɛn mu okopiem ɛwɔ nsuatra deɛ players bɛyɛ sɛ nnan enum ɔmo nyinaa no edi wɔ mu a ɔmo gyiri yɛ sɛ ɔmo mmra na ɔmo nso ɛmɛyi wɔn ho ano ntumi nua fɛmɛnura ebesi ɛmɛ deɛ kaka yɛtumi di akyire no ebi adanseɛ sɛ ayɛ ne bere sam ɛwɔ yɛnua Francis Yaw Fempon Donathan Nana Pooley ne wuo no ɛmunim neɛ mani a ɔbɛbu saa ɛde ato asoɔ na Clementino Chemenka Clementino okay Tino Chemenka okay na fans ni bi nso ɛde to dwa sɛ Ora Ignatius Bafuo yɛ insight obi anya bɔne but of course yɛmfa pɛpɛpɛ yɛn to deɛ da Ora Ignatius Bafuo awua a no ɔyɛ former
MP and of course state minister me papa yesi ni fie ewo fumesachiri krum na Oracha Mansolo a oye Kotoko Penyi baako e de tudwa kra se nyame anim no kure ni ebra o inside fans no so omunyi polempie na omunyi ni pie ye ma kwan na no ye gya ne kwan free wiase no papa yi okọ ne nchen ka kire nse oluman unim se na anu ade ya na ba chi krom begya ebedi u papa 1 year na anu ade ya unim se wo fie o mansion e wo fomaso achiri krom anti oso o kan sa papa no ho e wo so kakra ansa na niema ejo aba fom Kotoko fans ni bi nso etrechre niema afo ma dwen so mpese o mo ye niema retaliate say na Kumasi grounds etcca my hu say niema etcca Senior also no kasem ni unse sabiu asamu ukaka ukom bebre abetwetwe nsem bebre aba omo mo ko ye bi no na ma nko bi utiete bi no comment ko mo ya edu ba bi no na chese ne ebi no sound tribal sabiu ene ye be tomo no mo ko na makofre sabiu so no e di aba nti eno ye nsem a ya na ye mpese ye bebo so na akoye se ye ndo so sa de ne sanse enye asempapa sabiu ye be ye nipa ntimu ye nyina no mo de ba ko ena we mu Clementino minchwa wano but minu mienu ya nanti Ghana bre aye commentary bre me kaisa menu akọ bekwai menu akọ doma menu akọ brekum menu akọ baby bebre ni aye commentary over several years akwantu mu so de atutu bia je aye commentary Clementino wo aye commentary pen e na ugusi ye nimpefesi ekọ brekum a ye nimpefesi ekọ brekum ne doma ne ade a intimidation omudi afam even central for kra no enya agro nti Clementino nya wanwasa wo beka nti sinipi neka enya sa wo endonzo tribal we bia me kai sa me kwa commentary e wo domani brekum obi ka kira me say so frikum ase na aba mo why do use ye me kotu mo tumfo no a muti kumase amoso no so ne ye be kire mo we I ha dwen nti minua eye niam bia obi na asase na atoa so amana bedru samre nti si anka ntoa se ni edisi ho a ebe bibi o nti ni kasa pa ni ehu me to so no na me so wa so no kana ene supporters a me no mu din come free kuma so koye no so de wo kan ya o mo kan ye ene mo hu me beye mo na mo ko ana mo otumfo no sabi o wa beye de obeye nti ye kasa sabi nipa enso so endo so no ni nyina no e ya de a enam so ene ma sa de we bi etumi ye den etumi esiye nti na ubusa supporters ne say ena won reaction tie e wo kuma no ene wo hwa aso no mo ye koduriye adansia no mu di fa ye no no a omo chemu di a no mu di e pepeye ena mo ehwehwe so mo enya pepeye no a ene omo so dem na no be so omo so do so mo ye di a no mo be ye Kotoko press conference no kwa no me kai se mpanimfo no ba ko yes we ye na na ya o mensa e kan ye se ubusa o se bi ne o ma betwam akobobo ewo nations ana ma betwam Kumasi akọ okawie no se asemsebe nti e kire o se supporters no winia so mo anti bi papa bi ya yenim de e bia na de esatramadia baso mo jan no kokko de drum bi sa baso meto aso a winia de mo no ankasa ko bi tia ba no e ba mo life no aye in danger players no unzo supporters ne de mo ko anya de mbedi o machi bie ne mo mebe players no ebe bo wo mu a bo no nya de metima bo biem nke nye nwanwa say me ye tete so mo so ma twom Africa na bo no mu a mo ntimi ento aso dum sansa de na mo ye no sabi o mo anyina nkwa akire se sei na eko akosi ntimi dia supporters ne de ebi wa bufu shu mu a ene ye samaka se ye bie se upin fighter wa ga minim ne nke besi wa Ghana amenia mini ewe ja mo akọ wa ya dwumaden ama GH Live Studios and o Repair FM ya da see pa nemom ye misa we se see ordinary person on stadium da sabe se see na me meja frame ye wasi ye na boy o mu boy na de adane awudie ni ade me papa na ekasa a kire me o me oluman a onu wo fie na ekasa me ni nipa bebradi nkomo a omonya sports fan but omabama busa saball pa omba pena mo ma ene omonana no ma stadium akọ board ye lalai ebi nsida na saa ne mai bebre nso call for say adan no muntwa league nim me papa se ma obi sa me ne say adan league no o je a ye ma ode ai and am say father ye hwe na so mpo ye sika sponsor kra na so no so wey e na am obi de hye atokwai sai na calling ni city e omo si ye ntwa league nim
na si yɛhyehyɛ nneɛma yi a na foforɔ yɛahyɛ ase a na sɛ sɛe ɛna nneɛma esi kɔ. Mini na akoye mienu ebinom gidi sɛ yɛtwam a ɛnsa hwee sɛ na okay sponsor mpo ɛna so na ebinom gidi sɛ Kotoko ɛyɛ big club sɛ ɛna akɔso mu di a adan nanka ɛnɛ ne supporters no kwa na ɔsɛ nkɔmɔ yɛ press conference ka ɛwɔ sɛ Kotoko team kɛse no nyinaa twɛ mo ho ɛde firi mu sɛ based on the SC nti supporters no deɛ emu akyɛ mienu ebinom gidi sɛ bi Kotoko ɛso nti Ghana ha deɛ kata Kotoko yie ɔne na na menya amansa kɔ akan sɛ Kotoko kɔ baabi mo na de dɔm ɛsa akɔ ma baabi mo ɛkɔ ti sɛ sɛ na ɛbɛto mo di a ne bɛyɛ dɛ matumi akɔ park mini ɔmo sɔre a ɔmo de blame yɛn nsɛntwɛfoɔ sɛ yɛte ha ɛne yɛka ama no ne ɛnsɛm yɛmu sɛ yɛn sɛ saa baabi a mo wɔ yi ɛna saa de wei fi yi a mini a nkɛ ne me yawo na me di saa bɔne na deɛ satellite ne dam so a yɛaba bɛfa me yɛwie so a yɛwɛ prosecute a me ho sɛ mmara no ɛne nipa koro adi for Ghana deɛ wei akyaa yɛde ne na ɔtwe da wie yɛayɛ na awie na sɛ biribiara no kɔkɔda din nti gugu na gugu abɔ wɔ mu sɛ na me nkɔ sɛ dum da den na abɛka converse me based on the SC me sɛ me nkɔ sɛ dum two me nso me ba ɛkɔ sɛ dum a asɛm a mɛka kyɛ ne nti no me ba no ɛnkɔ nti me nua no attendance ne deɛ ebi ase a mo week 20 ne afi wɔn mpo na ne following week ne ɛkɔ akɔba a yɛnim ne bɛfie ɛdɔm no tia na so bɛtie sansa asɛm mu yɛhunu kan sɛ menim nua nyinaa na ɛsi berekum menim nyinaa na menim nua na police ne no ɛna ɛte sunyane sɛbe yɛkɔhyia wɔ Dresden Sport ɛtɔn nsa koraa me supporter no ɛna mefɛ tua na sɛ mayɛ bɔne naa so wɔmɛkyɛ me a wobɛtumi akyɛ me adɛn na momfa police bambɔ no nyinaa no ɛnhyɛ policefoɔ nsa no mu hu sɛ daabi sɛ yɛbɛbɔ no wɔ Kumasi a ɛne Kumasi policefoɔ ɛnkɔ ebi a policefoɔ from adubiase ana mampɔn ɛna ɛba munim obi a yɛmfa asraafoɔ ɛnka ho na yɛbambɔ no ɛnyɛ assured yɛka asɛm yɛka mpanimfoɔ anyɛ ho hwee ɛne sɛ ade wei abɛsie so gu side deɛ a na mɛka sɛ no attendance ne deɛ after wei no yɛbɛhu no mmɔ sane sɛ mpanimfoɔ ɛnsua biribiara ɛmfiri mu Florentino yɛbɛda ase ɛwɔ adwumasonko a abɔ ama Ghana de hyeɛ a yɛtie yɛhwɛ ɛwɔ GH Live Studios nyame nkɔ so ɛnyɛ ɔkɛse nti no ɛbra no bra no bia no yɛne abusuafoɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ GH Live. Thank you so much. Yenia Clementino, the darling boy, formerly of Insura FM. And of course, Sisi Awoyerepa and Anasa Promise Media. Ono Nedi Insemnechi, Ede Maya, Wabo Insemnina, Ede Amayeno. Charles Taylor, Nensemno, Hash. But Yansanfa we entu enim. Na Yehun said Yaniama, Eko, Charles Taylor, the terrible terror. Wakana Adrian Pa, na meneno Adrian, Yentino. Niema a ɛkɔ soɔ no yɛn nso nsɛ bunu so saa ɛma niema ɛkɔ so ana emiya sɛ Kotoko has ɔmo ntimi show sɛ ɔmo yɛ ɔmo na di kan ɛwɔ Ghana Premier League so identity yes because enura ɛkyerɛ krɛ sɛ nkurɔfoɔ no ɔmo respect Kotoko because Kotoko bi okra basa ewura pie kɔm sɛ ɔmo ne nkɔ na sɛ krɛ sɛ ɛnfa na TV sɛ ni ami kɔbɔ bɔɔl no wo bɛ sɛ mi si fɔm nante kɔ a park no yɛtumi de kaa kɔ wo de ɔkaa de yɛtumi wura ba mi de mani wura ɔ saa jimi sɛm wura sɛbe sa yɛasosɔ so ama na ayɛ tan sɛ da bia na o ɛhɔ de ɔkɔ a saa na ebesi ɛna ɔkɔ a saa na ɔmo yɛ tutu asɛ obiara ni ɔnyɛ tutu asɛ wɔ ne kurom obiara yɛ bɛrima so adi asɛ bedu baabi a ɛma nyansa ne yɛ adwuma mmɔ okay so wahwɛ deɛ no esi yɛ ntwa yɛ ɛmi ya sɛ ɔse ɔmayɛ na free league no so ɔmobiem ɔno ahu sɛ Jimmy sɛ na sɛ ɔmayɛ ɔhɔ no ana ku obi ba sɛ ball 3 points ku obi ba ball cap no kɔ da so no kra sɛ de ma na players no kra wo nsu atama players no kra tumi tu ɔmo kaye ku obi adas hosem ena asia inu nkwa esoso so in no uncertainty no enu hu kwa se esoso so hetie nie wa odu ani si Kotoko so bia ensi wiye o sorry tia Kotoko a ensi wiye fuani kɔ akire tete wonom Kaladan Park ede na ensi da and now to you away
tete honom obekọ suhum masbis ede na nsi da na masbis wei tete obekọ kwa bibrem obekọ ene kwa bibrem wei obewo ho enso ye nto nka ya enuanom kimfeza for kra we anu mabo ebuje ba ya boy stubborn no ene kimfeza ode betale obesa akọ ti Kotoko no yenya ne bone na wo haso folk anya Kotoko bone wo nsu atreman na what is Kotoko ne has mpo akọbọ ama apart from ade aye moso eme 9 fire to wrench me see ye no se Kotoko fan ebuafu has fan buafu ewa Accra Sports Stadium anase Kumasi Sports Stadium ama ba ko atwese kan. Come on. Enya die besi da. This is Animal Kingdom League. Animal Kingdom League. Ena mo bono. Animal Kingdom League. Ena yebo. Na sadie enei nana penkra esua nana bonani a wo su left eni areho eni niema akoso no. It tells you say enu kwa say Kotoko etena ho kwa. Na mom yetimi ye niema yie. Sesia Ghana Football Association almost the following players of Asante Kotoko and Insuachairman have been charged with a breach of section 121J of Ghana Football Association. Now, Stephen Duyu of Insuatre FC, Insuachairman Mohamed Kamara, Asante Kotoko, Justice Blay, Asante Kotoko Frank Dongambal, Insuachairman Abdul Rahman Mohamed, Insuachairman Walid name of Hussein, Insuachairman Gilbani Onen Dongani Samba, Asante Kotoko. Andrew Sintimenu Asante Kotoko, Muhammad Isaka, Insuatreman, and Eric Osebonsu. Yes, on Suatreman, yes. Na ampa Eric Osebonsu, dear, Yamianim Nukrenie, na Odi Dream, our bo numpa. Yes, I am one, Sir Eric Osebonsu, or Bobo on a point, yeah. But at least GF if one pressure, no Muma Yai, Kotoko fans. Muma Yai. Na se say he said the aboja ama Insuatreman FC ni owner and a former labor minister Ghana menka sa papa na twense kan wo bi but oboa mia BBC a ye renanka ye kananka refo e do ka ho bi Ghana nyina papa yi etim be labor minister hey na due diligence be na ye ansa na appoint obi MP anase minister 3 points inti moja hwegu Krachi ya so na power chose die mponie facha me dia asie bia yeso so nsem hunu so na nsem okoso owura akwesi apia ene Ghana Sports page 1 ewo China edi nkomo na ye de hu nchemu bebro ba yen hwa asem wentu anim ukọ wiase nyina say Ghana ya bedane ayi a ye reporte ukọ China sesia China wo newspaper kase ba ko ye fra ne Xinhua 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 womo e broadcast big our China yi pa enya ketwa womo report afa semi ho womo e report no China kasem esa report no e wo English kasem in fact wosa ko Europe nom ne Pacific ho nyina Xinhua agidin yi ho yi pa said omo ye omo headline e fa arehosem a esie ho say football fan killed in Ghana, in Ghanaian league clash. Me funny biem. Was a football fan killed in Ghanaian league clash. Upeso hua, but www.english.news .xinhua.cn Chinese website and a news portal and a TV station. A report to Arahusem we are SE. BBC. Woman so SE. Pooley died after stabbing incident of Insuatreman versus Asante Kotoko match. Where ye BBC World Service na ankasa ena a report to Sarah Hussein we enu achi so osa toa so ko anima BBC African woman so a report to afa asem kroya ho bi BBC African woman so a report afa ho bi intisi ye gidi mbone a etoje rara oye papa eno so toje warara BBC African say Ghana football fans stabbed to death during match violence. We and someone BBC African. Woman so a reported a gentle ha Daily Mail num engineer report be BBC World Service or see Pooley died after stabbing incident for Nsuatreman versus Asante Kotoko match.
any a BBC World Service and a reporters are and a BBC Africa as a Ghana football fan stabbed to death during match violence. Any idea me our free me picture at ho a yara sem se eniema say akoso na ukwa Yahoo CA Sports I know our California almost say Ghana football fans stabbed to death during match violence. And no the omodi tuja we Yahoo CA Sports what my your friend is American California on also reporter Womodeba efasa wudisem enyambrasem enfrenimasem nsamfo sei emu. Yes, eyarahosem ena etoja eyarahosem sem huna enu kwase asoso in any way na Kotoko panyin a friend owura kwesi apia na our stadium hobi papa kasa was they told us they would bring 120 police officers, but the number of officers present was not even up to 20. Secondly, when the scuffle happened on the pitch, calm was restored. On what basis did the referee give Kotoko 2 red cards, while Nsuachirama received only 1? Both teams' players were involved in the fight. So how is that fair? The MP asked me to go and calm the fans down, but it was his supporters causing the trouble, and we were outnumbered. The Kotoko fans at the VIP section said, no, we won't let you go because it's risky. I even got hit by a sachet of water in the process. And no, dear Papa Aka, no twice so the Tuyanuma, what GSPA 1, what China and him said, or say it was only after that incident that the former minister intervened and told the fans to stop. And they finally did. As soon as they stopped, I left the stadium and did not watch the game again. What we didn't know at that time was that the same men who earlier wanted to take Pooley away were waiting for him at the entrance. Yes. Sunyan West MP, former MP, Ignatius Bafwa and a bodyguard. Nay, yes, say charge and pay for prepare a conduct a conspiracy to commit murder. And no a charge everybody bar. Sisia breaking news to Kwanso, Yensa Akan, Ayadema in a tier for Sunyan West MP, Ura Ignatius Bafwa, one the bodyguard. Yes, say conspiracy to commit murder. Omoboa na so omobo po enei papa yi nya de obefa no ho adie nipa me ensa ne achi wo mo Ghana police e de ato yanimu se yatumi achi wo mo na sa nipa me ensa ya achi wo mo nyina me ne wo kasai wo mo police custody a omoboa man hwehwemu atimi akoso ebinom aka nso omugo so ehwehwe wo mo eno eye de atodwa na empanyifo kyeremu a kratche ba ko aka ho de wo kwaye and search e woni fie anasa ne dem ni room no mo koye no wo hu atade amienu a santade amienu no moja yem se ta emoja ayem ntade amienu a moja ayem nti ebe ya exhibit no na enu achi sa crash no mu se moja aye ne ntade mu a ya wura tade no wodem agu ho no omuhu tuo bi your friend MP23 pistol with 15 rounds of ammunition. I know so woman sa aka etuo no agentre ha e wo various portals so no e de etodwa no e ya rehosem no e ya te poisem a e koso ntianua no miensa e na ya chi wo mo Ignatius Bafwa former MP Sunyan West e na former Labour Minister e wo owura nanado na presidency in the time no onya ministerial position di said the MP Ora Jimandria Owusu ena afe Chreme Joseph enipa miensa nyina yaso wo mumu epachi wona aka nso mpanyimfo oguso ye omuhu hwehwemu so mbenya bia soso na awie pe ne din ba ko a ekoso a egentre ha ya bayo ba ko a yesi wo journalist edema papaya ankasa radio station the owner of Nsuachirama the radio station a Omo efreno China woman or a China lady left and no the free mu air bar and then some mpanyifo de omani ato form monitor the proceedings and now say baby aniama the air choir no air the tudwa
ama yenete for exclusively na bibia atimi akoso eyara hosem na atodwa awudisem asem ahwe international media ekwan o mafa so report asem no Ghana of course or a former MP Sunyan West former MP Ghana ya mo edimpa on international portal so say enya na poli hwe maami su a wosu hwe maami ajaju a wotwa adey ena esa saa niema we ekoso adey ena esa saa nsem hunu we in the highest order esa koso Anthony the message is not Kotoko alone. All the Ashanti region people must wake up and defend the Ashanti region. Francis Odro, or say I was there for 6 months, especially in Sutra. That is the place. Now the other two Johnny said, when they get to know you are from Ashanti, the way they will show you bad attitude, only God knows. We comment. Now these towns. Nana I'll say, Ashantis must wake up. I don't know why Ashantis are getting weak. Yes. Now, Obibiam Ghanaians take Ashanti region for granted, including NDC and NPP. Wake up and defend the Ashantis. And also, the Eto Ga, Yetiefua, messages are outdoor and no. Now, Obi say, what about that useless girl called Efia Chinese? And Painfo Guso, Airborne in Treha, Near now, you Obi say, useless MP, that is why he lost his seat as MP chief, in the West. And what did you calling Sia Quine as a keep vigilant at the Sunyan police station before Balfour was smuggled out of the country or allowed to go and spend the night in his home. And no air, Obi say, all this won't bring him back life. Obi say, all this won't bring him back. Life is precious. I salute you, senior player, Chastela, well said. Yes, Chastela Semno, Bufusem, and also Odiaka, Achrena Adreno. Chastela Semno, Rahosem Pantimini Adrin, Taylor Jawa to Ninano, as what to Nam said, young my life and your precious, our Ghana. Yaman, your precious. And Emia said, what the corner has. I want to show somewhere. I'm going to be kind. Oh, you're going to be identity. Yes. Because Enra, a chair crash and Crofono, I'm more respect to Kotoko. Because Kotoko do a crab bassa, a rap pie comes on man. Now, what some crash and even at TV. Say, me, I'm a couple bono. Uber say, we see from Nanti call, park and you to car call. What your car to me room, by me, they're meaning room. Well, Jimmy Sam will say, Yasu mana, I had time. Said the Biana. I heard your class, Annie Bessie, and our class, San Omoya to trust her, would be any year to trust her in the Will be a Bema. So I just said, Baby, Emma, young son in your more. Okay. So, why should the enemy see you? In Kenya, Yaso or say, or why, or marriage not free, league or so, mobile. All mobile. On one was a Jimmy Sen and say, "Oh my own." I now could be by say, "War, 3 points." Who could be by war? Cup no credit doesn't cry. The mount. Now, place in the crowd, my place is going to meet you. Okay, I'll go be. Yes, I don't know. Now, crash here, I did not to screen you see. I don't know. Sante Kotoko signing players for fra. Or your interview. Sekotoko. Assigning players for fra or a media person and I say we're a communication department na hobby and na oye juma na arahosema I see and ono so bia kwama no and sama yetete no yesre nyame se enkonkoya asempa na yente asembo ni bia biem ye hopi se nua no ho beto no na ye nua ba kon no so ya juma onom Richard Bear kon de to yanim se ye nua ya o da screen sui na chihwe Stephen Boadi eniama aka no ama na so ni ye baako sisi akra de kamea se na so baako eyesi eyarehosem enra incident ahodo laptop esi na nimi ahodo ya na ode ti baba ya arai ode call nsu atra ho enra ma je apa laptop no enkomo se laptop ene ne phone ne Kotoko video camera di track videos ene ade no mpo no enka eno ntin koda o ma sa abuye nuan apira no
ama naso baako sisi a me no kasa yi ya akọ ebibi ho enti yenua baako ya adwuma ema Kotoko media team ye friend Beckon Richard o say ne wura ho ye pa na ya wura ho sem se enra niama a ekọ so nyina no leading to the serious damage in the ear yenua serious damage in ear ena akọ ede atia no na also sending a positive vibe and support where confidence a strong recovery be call ede ama yenua Stephen Buadi enti Stephen Buadi nso one de wunwi no anwu ye bo nyame mpa ma sa da ebi nsi sa biem nyankropon bekasa ama yenua na so a te se o ma bono ama na so ba ko asi ha dwen Kotoko nti a omo som eye adwuma nti wotu akora ase dotom ho adi nsem fon frani ma asem sei ensem ya sei abotesem sei inkurasesem sei nsempa ewo ho a esanke ye kane ne na enka nana pole hwebi anase wo tie bi na nko kuta na flag himma Kotoko franka ena enwai ena wai kodi yenwai ena atoa ya anom wonse adui ye kane sei na tere hwan asanteman Ghana man sei ena esesie yewura na se tu wona uka yedi wachie na wo ma na ehye no wo otumfuo se tutu ma ena ehye no kane na ya asanto amkwa ko a ena ebisa se dodo se ne ko ye ba ye eno kra ne yakudi nkwanim ne ewia ye sa de bo abeto ho abo achichi ye wre anasa ede age ani kane politics ena na de ntokwa ene aka ye oba akayo ene nsensemba nanso ne politics na ede ntokwa ne ade ba no ye wia de ball ena settle course ema sumdue ba ene ball no mom na claim life ball no mom ena claim life ye noa ne say na amben efri hen ena eba say efri hen ena eba say this is very useless and this must be condemned now dear ento wada league fon tantan wey into obi ba we yen sentwerani a we adwuma ma Kotoko ono nso apart from yenua pola sabi wa free mo no mabu yenuan ama me no kasa sisi na so baako eye didem na so baako eye didem adentia ena ese basa edienti ena ese kokobasa enu kwase bisibiem enihu kwan se bi esibiem da na Kotoko yame ye homene so yan set example yame ani mmerese krodom enya de penu nie enya de penu enie enya de omunima nie se GFFo ebe hye suit akosra yenua na wafrim na busuafo akona na makoye na dabi nya de hia no league fun tantan way dabi we ayawudisem a yensoso opesa obaso na oni edi nkomo nso wa asem bi kan wa hu number na escroll wa ase no +1 716 787 1300 obetimi a WhatsApp ye na yama link na wa follow abaso ni enu wadi nkomo WhatsApp number na rolling no +1 716 787 1300 opesa o kan bibia akwanya da ho de ma enye baakofo nko ena onanane abrewa na okoto se wunua abodwe se ehia wese okosa nsuo esi wudie ho enti mepa chopi opesa nso kire wa adwan obetimi a WhatsApp number eroli wa ase ho no na yamo akwanya na wa kire wa adwan na bibia awie nkunimdie so eno ene de adi tudwa ama eniema awie nkunimdie so yentena ho emata ma nhi sei yentena ho wodo ani si Kotoko so a ebo tiri so eno apampa so Kotoko ne ha asete asie wo mudi o magro kama empredodo sai eno ate sai nyambra samu abi even between Kotoko ne has empredodo sai eno ate sa awra ho samu we ene ate pu we news within the news and it's a Ghana Police Service achinipa miensa said yedi nkande amount no Racha still a chira na adwen afa nsama ekọ no ho abusuafo ewo na pola kache na busuafo o maame side ene na yire side Ghana Football Association asante Kotoko mpanyimfo ena nwumre yai wo makofio akosra busuafo amomo dark na eno ene de etodwa ede ma yenetiefo
ewo mu yen so nsem hunu we so ema ne nkọ yen ye oda wo screen so yi ye de ade aboro no ama na so baako asɛe yes na so baako asɛe Kotoko Stephen Buedi in Centrani di ma Kotoko media team no normally Kotoko sign player ono ene ya oya announcement ono ene ya interview players no yes ono na ya interview ebra Kotoko assign players no what is wo hwe Kotoko channel ho a abrantie animunyamfo a wo ye interview no ono de nyame aboa bone entro ne so afrim na emom omfrim nso da na emom de tie ne se ya sell Kotoko laptop ene ade no kra de ehia na emom na so baako eye didem partially niam a ekọ no sisi na so baako ntiasem nsam fu sei ena ese asoso ewo Ghana league full tantan we league basaye we Owura Kofi Adams as say on the minister of sports ayi na anesa wa convert awie osi we criminal say wudie adwuma nti ase ehwehwem na ba bia ansem ni free bia no ye pani nanu abubre na eto aso ekoye nim eno ene nsem a ye de etudwa ama yenetiefo Asante Kotoko fans a charge ewo Kumase a enya fadi agro se de ensen training no edeto ye nim no wo mani ambresa krodom so wo manya ensusuan so pa ama rahusem we a yes na ene ekwan bia so ba bia so mde fa bia no wo mo ede befa na bibia awie peye yes na mahumi nua baako Frederick Christopher say onenam social media defend niema na eyenhwe ne yie o say the man is an Ashanti if you care to know emfa ho say we Asantini enya no na hia wudi bone anasa nsam ekotia ese ka ho asem enti mahu say Ashanti region various portal ani nyina ka nsam de fa ho a nei amanfo nso kan bi fa ba bi de fa na enkwa na hia enkwa na ate atoyo enkwa na atofo mi yempinima bi nsibiem enti news within the news I dey man no ne nyina enisa Asante Kotoko mpanyimfo led by Owura anasa sorry Owura Kwesi Apia na afi nana apenkra akwesi awua na Owura din ede chairman solo chairman K5 ene mpanyimfo bi ka ho ema ne wie peye Owura Safudukumo ene ni da komo wo nyina gba anan akona na pole maame side akocheche ne re na okoye ne suni de na ye jajo okoye ne suni de esewani ensa o ka kire esewani ensa o ka kire eyarehosem esu a epie ho no mepa chow eyarehosem papa heartbreak maame kafa wo hwe brabode na mo yes ebro mu ko bo anan ekọ ho no eyarehosem na asi a maami su eyarehosem yi pa a chese enya asam ketwa enya asam esoso so Kotoko mpanyufo aya ade no mo koye no esu ni areho ni bi ni Korofo atredo yipa ni dako eso ka unbele de ni dako ni bekasa e dia ni dako atundoro ma so ha ni dako dia bekasa
Yes, now on this very note, the Abekane said DHA. Na I had the agudi who seven at the beer deba. Then so I are who semi are by dear. If I good in a cover buyer, and I did in semi air tuja. Obi black Judean, or see we a primitive. A dear unianum abonofue side who my primitive. Aha, and also a kakra meet me, or the tuja, means so many tuja. And he said the Americano, Aros Semino, Siciano, Ghana Police Service. Mpanyinfoɔ mmiɛnsa aso mu in connection with Yunia Frimpong Yao Francis Nanayao Pooley ne untimely demise no ho nti mpanyinfoɔ bɛto aso na deɛ so mu yɛfa ho bia no ɔmayɛ deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛnua a ɔno nso apra Stephen Boadi nyame nsa ne yadeɛ na naso a ayɛ bibia hɔ no Kotoko nsɛntwerɛ ni mapa odi tim na chi media guy no ho ntɔ no na bibia nwe nkunimdie so eno ne yesreja na nkunimdie aba na yesua ne ehun se enua ne de na so na asai no eno de bia na nyame aboa na yeyi kama e de amaye na wo mu nso adi awuo ama yenua yi afra tiasefo asase su de yenka ase yehia mu kusekuso na emom monka hye nkoduru wo a wo ka ho bia yenya nkyere wo no tumfo nyankropon wo soro Moja na baby a will be an far hoko. Sikadwan kasa na baby a will be ano, and mo chidom and wo tiko and found come rafon sem. Moi and mrafon so and sema bedimun sem no. Mamon yaketan sishbia, kana sichi kwine biaso, katashi kwine biaso. Namon fa pepe and tree. Not ma me a wosu at least. On ya neighbor beam, nenso, on so o me dini babon nenso, and so a shade jum. Na bibia nwen kunimdie so yenua Pooley yegusu a esre nyankropon so onfa okra nsie na Abraham Kukuma enye mada no omma ba bi pantena menua wasom Kotoko wasom ni yie wasom abroso nyame emaw yekodron hu won anim omma wadom won anim na yesrempa ye pamaw se rade emaw ba hi Jesus like